Akumase Nkwasias3m na amafo keka no. Ompese omo try na tribalism. Na be between Ntafo ne Asantefo. Yanko. Enye de mbeka na be me yakon. Otumfo so yebu no. Yeso ye de no. Mo ye den a ye de ne otumfo. Ye ni Obiaa ye kumasefo. Nye de mbeka ka social media ne kasa bebrebe na be ma ye ne Asantefo akon. Asantefo ye Ntafo nua. Nye omo so anki ni ho. Timufa Nkwasias3m free onko. Tokwa bie no ebesi. Asantefo no omone Ghana abrofo. Munja Nkwasias3m na mokika no. Enye de mobeka bebrebe na be ma Asantefo ne Ntafo akon. Yanko. Nkwasias3m kurasefo. Ya monyono mo ho. Samafo. Moa. Me day one me hu no na me de respect wo wiase nyina de ma no. Unim de ntia. Sanse enye bodybuilders ni nyina. Nye Macho manfo ni nyina na one ne kasa. Sabi otufo. Sa one na shi di nkomo be sima be enan a sima miensa ya futu. Ray. My friend Godfather. Sa one na shi di nkomo. Na se o de me fan say 5 minutes a. Unu se emu 4 minutes ya futu. Na de amedwi wo mitirim se abrantie we se de osibitie. Oka mema ba aduasa de begina nanim obeka mu nyina agudam. Nenso sabi mpreduasa wa ama ne tenten ne gramo. Wa nkasa bia meso mewa me hoden enu ntimi de besisi dipa. Oye bibia ne kwan no. I remember mrebi minya problem. Ena me frɛ no. Ade ana nipa ne de ye me no. Nyame anim nie na enye. Enti me frɛ no I was expecting so nkene bi obeka say bia. Ojo, ehimfa na owo. Anake asema na shi Djka ka twam se Kojo Djka ko report answer. Me ka machi a me hu da. Djka Djka ko report asem ne nya nyina so. Afa ni ehunu de ebeye. O kan sa asem no. Me jese me foye. Na me busa mu se nipa be nie. Min ha mani nka asem obi onim mi bia. Obekuma asem wala. Na nsan na me hu na che. Enso no de me ya me nkwada abo ne nsem. Me am Godfather, we be your friend is saying barbering shop kese. No I say Kojo. Eya abra. Mi ntimi nkoi, ntimi hu na metete. Uti asama abrantie yi ka. O say sansem hunu na nkofo bi keka no. Said the Obiaa nke be create problem between Ashantis and the Northerners no. O say ye mu bi die ye nko sanse Asantefo ye nuanom. Sa na me nso metena aka se Ntafo enso ye nuanom. I remember no aka o se Kojo mi wuhia na afre me tani a enha me sanse me ye tani. Esremfo nso ye nuanom. Na ebia me ka asem se bibia nkoka papa enye grede. Sa asem si mu ahunu kwan abefa so abeka asem no a enne ya na de oyone de bafie. Wo de imagine say ye wona hye so maako be 100 e okumase. Ebe de na asem aba. Etoda mi ama Santefo otim so obi ka asem bi kire sabe siremni bi eya okura ye santeni no ugina ho a na hunu ne onye ho. Nenso o se opon we nyina akiri no enya de ebeko sanso otumfo ye nana. Unim abrante na fa ne se meti hei so ka chem se wubu me ya sem ni yo o ka chem se wubu me o respect me o de ani die wo wiase nyina de ma me
na mekwa abonten na mekote se me a wo so ubu me no wakoye me nanna bia yakayaka de a na chese bu a wo so de ma me nyina no oboa na ada manim na ohumi a wo hyeda ye saa de ni so ubu me enu nti na hye hunu ni se ebia confrontation because woni santini bi ntem na otumfo se etu kote a na nyamo na mo ba ahemfie ha mo ho ahoa me e ba ne sen na me nanna bia akoye bibia wantimi anya abotere mpokura me bo mamane a woni na kwa akọ ti se wo kase ebuye nana na chese obuna bu ne yamade nyina na yemu nyina obi dowo a ododo a yemu nyina asantefo ni nordness any problem da bia na me kase santefo no madwene wo fom no nordness no madwene wo fom no na ya na da bia wo hunu ne se ebia hwa da bia me kase mo ise anu wo hoi etise yiwan me nana ka asem wo se sabe anu antena ba bia etobon tena ye anu nti da bia ne ekeka nsem na anu ekeka nsem nso de asemba na asemba aginyansani agibadwemma ene behunu se asem wo ye asie de nipa asomasi onye ebida ebia wei ni de edi kan ti ma me mfa nche no asam America no me gidi se we are on the same page se asem sia wudi bi ye mfa to ho no wahunu ti your first offense second one etosom yensa de ani ehunu ne se e yo bo apaye enso ne kura mpo no bebire na agya adeche oba Ashanti region me se ba bia otumfo tie no eho sirimfo na atwa no ho ahia ba bia otumfo tie no esirimfo na atwa no ho ahia na anu ya yekwa ayie hwe Ashanti force yete ya na nahima ayie na won mo de bo ayie no ho ban se de be ya bibie nsi no 7 preduasa na sirimfo half nanso hwedi an da so Ashanti force enu nti sa nipa we atwa no ho no obo ho ban na sa asam ketua bi kosi na so se yempam no anase bia yenye na yakayaka de a eche se wo sa nipa na nkasa no unye wo bia yakura wo fie wo ya mammofo yankura wo fie ebia me kan asem we se hwe ese ne ketrema wo mo ko busasa hwan ne siesi wo mo ntem wo man kasa ne siesi wo mo ntem ini ese aninya na hwenanya ebra mi so ameba mete echa kosia sakati kofi junior atiafrafra tongo ni nyina no na chese eye ade a ye nyina echa kosia santidin sakati kofi junior wo bete ye friend say esremuni no atate santidin ye friend say chese eye ade a na kire say ye nuanom sremfo eye baako enu ntini wo mo shizongu onamu bua enani nei wo ye santini onamu bua ye do kwa alaba nko papa no ho otwemu ma wodi nkuto ukokrofro mu nso a 7 preduasa ebia wo se kaka bi na ehawo a ehon se yo papa bi ono nso yesrem ni ono nso edi ho adwuma ono na oyi wo kaka boa edi firi wo sin asemusi a eya amome nto yebo yenuanom sremfuo bi ewo mu ya na makoma ehuru yenuanom santefuo bi ya na makoma ehuru hunu ni se ebia me kan asem we se ohunu asem ya esi nei enye we ni the first time ebi asibire bi atwa mu busa ho se so mu kunkum wo mo ho a nke beduru ye so an ya ye nipa die enye den a ye befonfom ye ho enye den a kasatia bi kasatwitwie bi beba na emomeba ekwan ba ne ye fa so a 7 preduasa yesi an okwan yemfa ntokwa solve problem ntokwa yemfa solve problem sanso ene yemfa kokko yemfa abufuo mfanya ade onipa bia asemusi a odi kan de kokko ya ade ne sa nipa no ebewie akire no aba bedane 7 preduasa dimifo
Kai abrantie bi ano ne yonko bi nam wo mo kro na abrantie baako yehu ba bia wo fire yehu yan so de bicycle aba be twi abrantie ekwo fa so de twi no se wo gina nche na abu befu ne yonko no ne nam no se abrantie wo mo na som pase asem be no abedi ne saa no obie na no no se bema twitwimi kom na minya ka ate agina wate manemfa no hu musuo nko sa menye ne hwe bicycle no de bo minyame ado mempra tena mtetoi ne nso ma sorry etoda eya mum yenye badwen makakra na mum yensusu mfa kokko mfa nya ade ene jabetom ene mfan enke jabetom eja ne tomu ahefa na wotena obusa ho se ja tomu a ehefa na wotena na anu keje tia kakra ye ja to hoi tie nyina ehunu ba bia ne nkofo ohwirifa imagine eja to the whole kumase yese ntafo ene asantefo de abani ehefa na wofa upia akoto den ehunu se ntokwa nso si a eye mayoa ne mmerewa ma nkwada ene bere me de se mfam bag ya menya ba bia afa abrowa ye de tu mirika akokora ye de tu mirika ya mum yenwene ye ma menom ene ye papa no mo nyini gude no se asem si a mum yensuso ntwetwe emfa nkoduru ba bi na wokokwo na wo no sa branti obeka se owo wo de ne times 100 me say se wo ka mema ba aduasa ana aduanan de abom so wo nyina na ahye animu a obeka wo nyina agudam nenso se nipa wei ese da bi enya ade a ye beko ntokwa sanse yehu yenuanom asantefo se asantefo ne ntafo nyina ye nipa baako na yebuye nana yesom ye nana na da roma no am ye ba bia enu nti yentimi mfiri na na achi enkoya ade bi a ebe ha adwene enu nti mo amoka sa nyina no mfa mo nsem hunu nso ho ano brebre ma ba ato etoda Obiaa ye wade ana waye obi ade na ade na wo de ye nipa no tum se ade we de ma anye ne yie se wo firi wo pem nipa no buo futi se de na aka kyense me pa acho menua na menim se ade a me ye se na de bedura o de be che wo sanso ye badwemma mpanimfo se ano brebre ma ba ato e bia kwase ya honam efrefra ba e ma ne honam so ye ne ya menuanom ye nyina ye nipa baako enso na buro ene so no dokono enya buro nko ne dokono nko ye nyina ye nipa baako that is why nansan na asamu ebeda ho efa ye nuanom santefo ne bonofo na me ka kire ye nuanom bonofo ne asantefo ne bi se asam ne de enya asi na emum ye ntimi entwitwa ye ho ye ntimi emfa sabe mpraduasa homa enhyehye ye ho kon ebasa ne anwenkyiri ma ho sansa meti wei me ye santeni mapa me ma me santeni papa santeni nanso bunu mamu na me ko school da bia me ka asem wei ebia bunu kasa a me meka no wo a wo se wo ye bunu ni no bi kura na wonte sa kasa no sansa me nti ye nte bunu pa bunu man ni ko school ntena suman nkuro wo ni suman nkuro ofi suman nkuro na wo kosampa ba bi ne ye be ya ahensem ya na nsensem asi wei sampa tan ho ne ntena so nyini wo bunu man ni nko SHS nti nnua bunu ni bia so ye nnua ti sasamba ahom ye mfa kwane ye befa so a o ma asem bia ama sa ne ye pe sa ne ye nyina ye pe nyese bia sensi ya na chese wa fafa na wo kan nsam a sebe mfrani ma asam a onfa asomdwie nsam ma obasa ode ntokwa abufehyew na ode ba me film o se me kasa na kura dan me te bono kasa pa ti mesre ye nyina ye nipa baako se bono ni o se santini o se seremuni o wasani o ayigbeni o nkrani o nzimani o ye nyina ye nipa baako enuanom fantefo kura de no omkoro tale ya sam ketwa ya mumi nhwe yi ya na mete ho na mete se obi timi ka se ena sabe mpraduasa ye wura Ibrahim Mahama ena tan kofo bi achi ne yedi otumfo atam a ya na mete ho a mesere unim de ntia ko otumfo otukwan a onhwe no no de Ibrahim Mahama
private jet na de kro wa wo ka sa asem no ya na de a wote ho a ya no wani nwu da bia ye pese ye insight enkofuo bi against kofuo bi said ye be ya edu otan be ba beto ye ho ntem enso emwa wati ase utumfuo ompema ha ma asam enso wonhwe no utumfuo atutuntuma okonkran okohefa okosra mahama wi akosra na nado wakọ president Kufuor mu ene ade ho yenko a na yetimi tena se read obi tiri mu asem umienhwe yi o esi yanhwe yi na se nieme ya yi ye se saa na ebeye no a ebeduru mire bi no ebeda ne nsem bebre Nkwasias3m kakra mewo ene ma Medini Djka you can sure so be subscribe no press notification button for more updates akontabites odaroma onsanka bi abomodi ane pe bi wate ensa wono ma hangover bi anim ade achi a oboye wo fine unya aduane otimiti bidi eti biwe yawa atomati biawe yawa atomati biawe yawa atomati biawe a yeni siganso yeni abia yeni enie ontabites unya na wo tomu a etimati bidi eti biwe edurum paso abema ugina brane ontabites omodi aso be man saka bi niema nyina nso etimi akọ kraw